ma be ba ko hanom a ye ne be bon komo na ye tie ejremu kakra ya te Nwomkro ati Nwomkro kra de ade woka Nwomkro kro ho ye ko bisane din na wa me won Nwomkro kra oka ho na fe wa tere ye mu kakra mame ye mu akwa baba NYANSAPO kasa yo mira e ba to na umpom te se nyanko pondo e ba to wudin ade se mi din de abna usua mi free atwoma mansin kuro a ye friend se balakase fie e wana mi free we ba ye hu se Nwomkro ko bi wo ka ho bi na ni din de se ye din de Asanteman Nkabom Nwomkro ene Adowa ekuo eti mami mi sase sasade a ya ka Nwomkro kra de ade a Nwomkro agro no ewo nchichemu na nso ni nyina asa no na ye baako uyi fonton from ye sa no ahode so mema so a enso ni nyina kra no movement kro na Nwomkro no ni se ma ne te akonya so wa animu na ye him handkerchief kan ne kra de ne ya nananom ya bo ye nsam so na de ensesa ye nti ye him handkerchief eno na ye Nwomkro na wuta ene frichua pempenswa edem ewa akire ana Adowa so ne de ya hyehye ntumpan ewa animu ya akire mani gina ho na wo ka twe eno ne friend sa ba adem akapoma ai ene kasa wo sa akapoma no wanyamu na ya sa wanya hwe na ayemi sai sa Nwomkro ya ye kan yi no obia ene timi atikuo ni bi obia ene timi akakuo no ana adehia fo nko ene timi Debi seven previous enya adehia fo nko na ya dani a ade no nipa bi mpanyufo bi de twa asane to wo ma ene ya nsoso ya nam so a ya bedru se saa na bedru birebi ne enso ya da ye ni wo na nchirima no nsoso eba na maame efi abasa kremo Otumfuo Osei wa no ena maame ya adusa mampo kontonji obu ohia kuma na no ena kontire kuma se kokroko bantama ene panyini eno kwa ayie ena faade na ba ayie nom wonom ena eje ayi agro isi ho ma yen ne ye nyina aso ye so apatra pa ya adwe na nso wo ho obia ne kondo obia se osia bia no otumi enka bi anazo no so timi ko ametimi yeye akonya no wo ho se wo bemu a eye dani a wuntimi entna ba akuma sa no so kura nka ye dan na obi atimi aha ya agro enti no na no ye uhunu se usua adwuma kura na uhunu adwuma wo pon ho enti no eduru bile bi no ohunu na ni so wote no ti sa na tie na se wo ka ko bi ho na ebia fe na wo feba eduru ba bi ti se de usua adwuma na wo feel se wan kasa wunimde wo betimi anya wo mfidie na betimi ate ho a utumi te ho utumi to na so te no kwampa so uti no kwampa so a eboa wo eboa usua adwuma no eni kwa se wo de emu ba pon ho aboko na master so esi ni die kwan so ho ene no kura no obi wa no abefa na tete na treni no ya wo hunu ya wo akwaji aguro se wo mla no obohu me ma me yale me ba yale ya soma me say no obi disika kase adede no ho na cheso okọ no waja wu nti aguro tie no kwasem ni aguro bo enafo ye be de bury na ye pese ye bisa se
ye bube ne brebe nse sie bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abon ntakra na mane ye kese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu